Ebusiatu ma GHS eniema mu nyina mu akwa aba mu hyehyɛ biem ede mobile feed kese eso wada roma obaso anu a subscribe dia mame share videos ne ma afoforo ensa enka bia no achi comment no obetimi dia fa comment section wo ye bekin kan nyina ede amawo medi ede nana afia sewa ebusua mekae mu kakra eye match ne da na etoso enan ene enya ne ntie se wode wani akire ahyama ne potemu a eye ade awudie bi akoso ama omaje abrante a ye friend Moro Sheriff ekra efre ne nsem ne bra nhwemu ne beto odwa ne nya ne ntie sa abrante ne mpo wo ye wosere ni enam so ema eye na no brada na ye match bosome ne da etoso ensun asrafo ede abufuo kopie mu ewo ashaman na buso ne nya asem keto akora otimemuni obi na ne hu eni asem ne mukura no ye hyiawa ene ye bro de obaji bia go hu ankasa ehun komo be ye bebre ewo omaiga ne mu a na ye twe ne sre ne abasa na bra asrafo ne ekopie mu ewo na Ghana fo chese ekwan asrafo de emra hye won nsem na okotu sa na mo no ewo ashama no enya de etwa yie kura na dodo na so chese ashaman fo ya gidimbo ne dodo etana mo na asrafo tu ye no ne kwan so ano no na ensemi koba no na ye former president Ira John Dramani Mahama ekwochogu ni Facebook page ano wo chese afenu ni mienu nyina na mo wotu ye no enya de omo eyade se obaje obi kra free ni nsem na asrafo so be famra hye won nsem akwakoye ne ense emfata ewo ashaman enti aban ne nhwe no pempata sika bi emfama adehia omo koka adwam ebra asrafo ne ekopie mu ewo ho no ehun komodie ababe bebre ye de dodo na asomo ewo ye fidi kese yi eso na bra ensemi eba ye no na omaiga na ye wa atwene mu na ye hwe ni mu se Ghana Police Service ni be pia bonto ma be ka bibi ede afa ho ebi ni mi se ebre bi awudi ana se bone be koso ewo bronu bi so ana mantembi no aya na police fo ne kɔ ho no makoye se entotie ene bibi abe kama na nipa na wo be bon nsem no ya che omo de omakogina emra nanim na enso ye twa omo ni ma omo ameka hwe na anu fia de etwa mu ya no omo de krata pia bonte a omo kire se nipa bone fo susu se wodi sa ewudie no police fo ensa asomrante kwa nan bi mu a wodo makokopiem ewo police fo akachi a omugusu a eye hwehwemu na police fo kire se ebra basabasa ye no ene mentemi ho ase ekoso ewo ashama no omo tedin ebo modin ayo hwehwemu emanidu ase ansa na omo etu hu anamo eti hwehwemu na chi no ena police fo ekrata omo de pia bonte ne kire se omo hu eniema nan bi na de edi kan ne se omo bo modin a survey environment no edomu esuko ehwe de ekɔso wo nyina ansa ena omu etu anamo no na ebra omu tu anamo no nso no omu nsa eso nipa nan bi mu a wo mususu anomu sisu dua se wo mu energy osre ni enkwa efre ni ensem omu kire se asrafo kɔ omu kɔ ho nyina ne se omu nya ne ntie se ebra abrante Moro Sheriff omu de na wonu na okuta iPhone bi enti asrafo ne yo madwe se omu de omani bedi akire no ma hwese sa phone no omunsa betumi aka nipa ye be hu phone woni ho no na ne ye betumi asusu anase betumi asusu dua se wono ene di sa ewo no ebe nam so amasa nipa bonifo omhu bo nsem no nyina ya che wo mu enu titiri unti ene ma asrafo no etu sa na mo no de kopie mu ewo ashama na so ebro mo koye no wo mu enya abote ne se tememu fa woni omhu ni asem ye kobo wo mu a ehun komo ababe bebra ye gusua ye di no ewo omaiga ne mu enti police for chese omuhwehwemu ne de omaye omunsa kam na ntekwa enan no omobomodin aso omayehwemu a esi ase epi na omodi statement a ewie peye se emrante no omo eneye abrante Moro Sheriff no omo na je ne kra efre ne nsem ana eto muguso ayo muhwehwemu yesu eguso ade ne edi asem na chi ye hyemo bo se de ebefri atofo mu bia no so no ye mfa nkame mu ye de ba besom e wo ye firi kese eso na bra sansem ne ekoso no ye nya ne ntie se asrafo no achi nipa eye 184 bia osusu se wo hubo ensem no se sebra me ne okasai o maso ne so a amana edo 34 a omo police fo akachi a police fo so egusu a eye wo mo enhwehwemu medi ede nana afia se wa amane boy me ena me de besom e wo too much eso ebusua makramo. This week, if anyone has left you behind, let them be. The Lord will comfort you. The Lord will restore you. Your life will shock them. Wherever they left you, they will come back and you will not be there. The way they thought we are going to be, they will hear your story that the Lord has visited you. They will hear that you have become the
will hear your story. Your friends will hear your story.